ntiye yensaka ne sesia yenka nso ne sasantema hema foforo kura opemso yi no anasa santema yi no enne ena amansan etwodi nachi ebose enne ne de ne kwachi opemso odehye na mabonsu odehye na mabonsu bonsu yimra ne odehye na akwaba na hema na brebre na ona kira bosia na kunda wanim asantema hwe wanim asantema nya hema foforo se de mekan na fe no odehye na amabonsu adom dodo na etu edinachi emra omato santen ade ohema ye kwachia opemsuo odehye akwaba o na akwaba menim se obusa se ne ho nsem ne bi ne se ne ho asem anase ne nipa ban kra no ene hwan bude beka se biography me do ko no manoma krom na so yi prebu wo kan ho fufuo ne yewe no wasate ennom ho kwan oba hema ho nsem no eye babruja bebre oyo obi na ni afi so on se ba enkunya tuntum ho nsema ya na ahemfini pi na epese omunye oba na nyafi ba ne nsa dasham so na se wetwa bra so ho na wotimi akọ nkunya fi akoye de awose woye anya chenchena na wose yefa oba wetwa bra but onye oba wetwa bra mane konkunya fi a ya na boa nkunya tuntum ho nsem no pi na oba hema ho nsem de doso emesem no de ne nyina babedamo na de wo mne se asanteman enya ohema foforo opemso na asetu enya ne hema bibinia obepre opemso bete se meba we de enka ohwede menu a enkaye ohema wo fieye ba panyine wo fieye ti se santeman enya ohema enne yedene kwachire opemso a eye ade a esombo kese eye de kese o ena esi asantemem opemso hye na nyina bose obeyi asante hema ansa na watwadwira agona hena ba ente wasa asante etwadwira na ansa na opemso anasa asantema betwadwira no de so onya ne hema ene se ena ye kase ye adom edi oba odehye na ama bonso achi komensia a yedene kwachie sante hene tebnim se efri samre ye koya odwira ho nsensem no ebesai abato asantema council anim na opemso ene ne maya na se ne pamfo na pamfo matwe ne ho hye no ama ya te bibi afa odwira a wasa asantema etwa no odwira na munsem de nche wasa asantema etwa dwira no so yede baba tumanim na se cia de oye santeni anase oka asantema council ho a baby asantema koduru bia asem de da ban se asantema enya ba panyini asantema enya ohema mamente one krebebi e wo comment section ho na yenko yanim onim bibi fa odehye na nama bonso ho a mamente one
mpanyina tena ase ene medobesia. Ene ya Charles ndio sisi wa meeting nkwande meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam